susu atenase ewufia sei pastor nantachi ono susu atenase enti ne asofo no nyina ye krado ye nne no adagye eniha na de obechinchim eye organo miemia na ye de eye brother Francis Sabri ono susu atenase papa memamu nyina akwaba ya Jesu wa Yesu na apom etisen awurade adomo na moswe nyame dom ye nyina ye ho ye amen Sabri ebre no eko kakranti ebeje mu de amamu. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Sana awurade asem beba ne bepɛ sɛ sɔfo nantachi de bɛbɔ empire ansa sɔfo nantachi oni empire Yo enuanum ne atifo ye bompae ye da wase nyankopɔn ne abankese sene nso wadom ye no ame akonya se metena afidi so ne no ma enche wasem igya akoma bia ehye wa awurade nsa yesresa asema ye begui emegu asase paso ne nso mo ho bebrebi ahye wo Kristo di enminam wo Yesu di mu amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Na dia awurade di adom me ya me pese ne wo man nyina eche no matudi wo broni kasem se hope sa wo di batwi kasem a eye se any that's so. Hallelujah. Hope any that's so. Arofo ne agidefo nyankopon ma any that's so ya dia nipa bia wa asase so a esese wunya efise Yesu ankasa de ba asase so ana wonwene yen ma ye ba asase so no o ma ye hu se ye transase ne ye di ni nhira ne na de nyina efata nti wade no honhom wura ye mu nti se amane ne ade bi etu ni power asase so a ye ni da so wo mu se onyankopon a odo ba ye no ebesi ye Job ka sembi na no na mpesa na ye gigina so na ye rebe yamfa ya choro sem ne enko Job 14:7-9 Job 14:7-9 yo ye kenkan awurade nyankopɔn asem Job mu no etre ye edunan ngiche mu a eye enson no yeah ye kan awurade asem na duampo enidaso ohoma no se otwa ebefefe mba na ni niaba emo no mba se ni hini chenchen efom na ni dunsini wu dotie mu a inso hwanti efefe na eyi man se dua a wate amen amen duampo enidaso wo homa no se wotwa so a obefefe onyankopɔn a ɔde ye ba asase so na ne tumi ne na hoɔden ɔde adom yɛn no se Job ebie na no akasa se dua a wɔ hɔ na ɛno mpo se wotwa no so na wantu ase a na ɔde nipa tutu dua ho se ensuo hwani nti dua no bɛsen afefa dia na onipa wo a wotie me wo asɛm ato wɔ den ana wo ato wa enti wonni ani da so nipa bi a wotie me biara me ba so tie ase se nye ani da so wo nyankopɔn na de obo wo de wo ba asase so no ne honhom ne tumi ana wo mu amen na se ko ba se biribi si se ye yade se ye amane se ye ahokyere se ye wohia eto wo a onyame honhom ne wo mu no enwui amen hallelujah amen onyame tumi ne ne honhom ne wo mu no ensaye etinye ni da so se ebese ye amen hallelujah amen enti Job si duampo eni da so ho man se wotwa no so na ne hine no kwa asase no mu na se chenchene na hya ase se ewu a suhwe bi so ni hwenti ano na onyankopɔn de gumu o na ano asa pagya na suhwe ni nti dua no bɛsɛn baaba bɛfefe biem na efefa ɛbɛsɛn baaba bɛsoaba hallelujah amen obi a wotie mi asɛm bi ato amane bi ato ne wonam a wo famu biara me pɛsɛ wotie aseɛ sɛ onyankopɔn atumi ne ahoɔden ne nimdeɛ kita no ɔdo ba asase so sɛ adeɛ bi a wo famu biara sɛ wonya gidie sɛ ne honhom na wo mu dia wo bia wa no kasa adi nkonimdeɛ amen hallelujah amen
obi bia wontie me biara se wo bie wano na wo kasa yo tumfo yo ye no kwafo de we ye Nyankopɔn a ewiase nyina da no omma wanim nwu asata there be o yade na atake o ahunkyere bi na aba amane bi na anamu ma wo wira mfi se Onyankopɔn yo tumfo no tumi kita no amen ono na se kopese wo amane miahim mpa se dua no wani da so se ehwe bi beba nsuo bi baba apete ana nsuo bi begu no so dia ene na woni pa wo tie me no enkama no aduro se yade na atake man kama no aduro ahunkyere bi na aba nkama no aduro amane bi na onamu nkama no aduro na mmomnya ahotoso wo Nyankopɔn se Yesu oyo tumfo oya no kwafo se wonya akoma power no munko na ebesi yie amen ahotoso esese wo yie se Onyankopɔn a wode ba asase so no da bia meka me se awurade nhwe wo so ma de nkyemo amma waduane ni a o ma de nkyemo da there be enti oni ba wo koda wo nkwa wo awurade nsem wo sori e wo awurade nsem enti amane ani ahokyere bia ato bia wo fam a wo tete wo ha no nyagidie nya akoma ni ahotoso se Kristo ti asie yi wo ma obra basana te se de be ye amen dia ne de wo twaso ananka obonsam ne nim se ana afuwura ne nim se dia no wawie no me twaso nanso Onyankopɔn ye no kwafo no wo ma nsuhwe bi esegu asase no so ana osefu ntam asase no na asase no ade no a awuhine no a ewo wodua no ase no pagya na afa wode niam bi gugu mu na esa dan ya afa dua no asi ho a ene da so ni so de hu ya se asase efefe amen na eyiya haban lipa bia wotie me biara sa wo hwame sa wotie me wa ha ene wo kasa se ne wo fam biara awurade mpawo amen se amani hunu na ato kura awurade wanyi wo ma Onyankopɔn besa ma no kronkron bɔfo no Kristo na wadi ni gya yan kronkron no kwafo a Kristo ka se menya mu nyanka na mama kronkron no kwafo no matran sugu no so na bompaye na ga je se awurade ai ahokyere se na menamu makoye ekuma maboka awurade makoye se ahokyere aba me mabikura wo school fees kwan abefa so obetua me wa ha ka kyero se nya hotoso wo awurade mu amen na so nya hotoso wo awurade mu a achia na so amu amen hallelujah amen chia na achia edu ba bi kwa nipa se biribi towo na odi sua de hallelujah amen Job say media minim se medi mafo no what ase ese bia na wo wira mu mpo awani da so se watwa no so na ba fefede a na how much more wo wu ya yade na wo yade enti di oda yade paso biara nya hotoso se Kristo wo do ho ama no no o ma wani mu nwu ase amen oba ma yarsa oba ma pomode oba ma nshira oba ma yede ato wo ba bia wo no na oba sa sori na wo ba be gina di adanse se Yesu na aye hallelujah amen yes ye pa danse die na so se biribi anto obede di adanse intimini wanyari obede di adanse wankwa wuchirim ne sika ma obede di adanse awurade banji biribisi awo nipadua num na awurade ayiwa firimu na wabegyina di adanse akase asem se to me no ene Onyankopɔn ye ma me amen nya hotoso ni da so wa me pese wa wotie me wohwe me biara nya ni da so se Onyankopɔn a wade oba ye na wade ne honhom wade ne tumi awura wo nipadua no hallelujah amen so wo bofo ma ye nko ade a me wa ha ka kyerɛ wo se ngunimdie da wanim amen hallelujah amen enko ho debi nkoya ho basa nhye ho kwamfo na de onim wo no abusuafo ana abusuafo ebehia yenye ni se wo kwachi aho ato wo no annam so Onyankopɔn na de nkwama wo ni ntino obema angel the guardian angel so na bra bayifo na ahohomfi abusuafo be ka bom ne abusuani ya baba bedo no wo mo bedo na ha bia pia wo mo ya ho hwia nya den hallelujah amen ka kyerɛw se Onyankopɔn kwa na wade adom wo no
wanyam fra wo nko atiasefo anko awufo mu nko adia ene owo atiasefo asase su enhyira wo homa yeah hallelujah amen se dia na ho enhyira wo homa apomde da homa ye die da homa amen ya hu to so ani da so wo awurade mu na ono oso no ye no kwafo a ye nyira ye da no no me so obehwa so amade a chi obama wo ma di ye ukuru be di ye uyiri be di ye abusia ni be di ye abusia na obi ase ye kontonchi no wanyankopon beba besesa no ama ye nhyira abusia da fa wo gina nipa dodo mu no ama nsa so akase yesu no a mede me homa no no ono na aya ama me onyankopon hyira amen ompajaw amen wanya ukase se wetie na semu ya dida so ya tisada ya onka chire ready hyira obi otie we yesu dema amen amen papa nyame enhyira enne nyame aseme baaye no sie nyina yenye ni da so a megidi se bibia beda na kwam ewo Kristo mu ebre eye King Solomon awa asafone de King Solomon Universal Temple International ya ye kira kwan ewo Kumase anomanye mpatase sabre ye baba sori nyame a wote ase eti baabi a wo bia se wo da wo kete so se wo adwumam wo office baabi a wo bia no fa ho hye osori mu na mnim se osori no beba wiye no na nkunimde aye wodia nti baabi obi bia wo bia no King Solomon manyina se wada sori tena wo mpa anim na osori yi fa ho ehyem bi papa yanko yo ye de urade ase ene wonu dom a ode adom ye ni ni kese ene asema enam ye papa apostle so ebaaye asem ni an say yenya anidaso ina hotoso in fact say yesu wi no wan sori a aka Kristo fo ye na ke ye mo pa hallelujah amen say wade ade ata wani asena ade na akosi wi nenso no ye dimafo no owi osan sori hallelujah amen eno na me pese ene etiefo nyina ma nyina ye adwene baako na yeshire urade ne pagya ne din kese no nyama ne din so ne yehu se onyame eye nyame ye wo nyame wo ho nanso ye onyankopon obi ne tumi so na pro adwene entiase so hallelujah amen mama ye shira ejo Anadio mama yeshilo ejo na hamye na mafata aye anadio mama yeshira yeshira no ejo na hamye Anadio mama yeshira o ma yeshira ejo namye o name ofata aye anadio mama o di aboye
And I was sorry, my God. And it was sorry, hey, what in the band is a send me? Come on, and then to send me. That's it, Nani. I didn't never be a best report. There's a sound or two forward. Yes, he did us to what I yeah, what a mamma. Ya wan sasia hodo ya wiase hodo nanso so ya wonyame bi wote wiase a yamfa yensa ne siye hallelujah sana mi no wo mo na wo ya husasa ebra wo ma ade ne wo he ebra ne wo mo soro ne asase ne sana mi no wo he we chese ampa obi ne ba bi a wo firi ba bi a wo ko na ade ba ko ya me de ne se ena no na ma kokro ma message bi wo se ye wo anyame bi wo ho a adisi ye twamoja egu so ansa wetima ye adwuma yo na bibu adisi ye frɛ no ema no kokɔ ma ne nwan ansa wetima ye adwuma na so ye nakopɔ ye ma no kokɔ ye nakopɔ ye to dwan ye nakopɔ ye ntanantwie asasa na mi wada so ye adwuma sɛ ne dan na ba babu so ontonko ano nai papa enimre ye da wase mama ye bom ye ka so ye kronkron kokɔ no asafo sɛ anatwi one me yes sorry yet me do anim and when am count oh doba yes Christ amen papa amen o nshira o papa said the sorry a drew odom ayen wan anim nyame ene ye adini ye asafo moti yenkan eye King Solomon Universal Temple International eya ye kira kwan ewo Kumase anomanye mpatase so dru anomanye mpatase asie ye hono mo a na wabusa se ope King Solomon Universal Temple International eya kofa bai ene evangelist Kwaku Dankwa ene prophetess Elizabeth Dankwa osumafo Peter Tabwache ya sabre awiye bremu enkonua biara sabre etie nso no nyame na mo nso esue yen etiburo nyan medical ka se afi be ko na wie ya mu nsem bebre eti na baabi bia wo bia fa ho sempai ba ebe ko so yimu he ayaresa wom akwantuo wom fa ho die bebre wom so de ho semu a nyame ade nyina otimi ye no wone bremu no enne oso ubenya onkwaje anase odwuma pa bia oyhwe papa yenche kura enne se de ejanasi asono yesama asoko esoko papa yeko hallelujah amen hallelujah amen yadinchia etosu biom ema yahwefo ne etiefo nyina bebi bia wo a woni yen ebom esore enwen sambre eyempa bo se Yehowa Nyankopon ondomo amen eyempa bo se Yehowa Nyankopon onye wo ho nsenkyerene amen I will have mercy on whom I will have mercy oh Jesus ni amedye na doye no me urade meye na doye
Yes. Remember, boss said, "Nempa Bemunya me wanya wadoye." Amen. Near ni da so asamano and nenya me ni da so nda ende di maun. Oh Jesus. Near all ko Pedra kanano ajenum kwefini sim and nenya memfa ne sankaw. Amen. Yempa boss empa bo be kwawie ye no na wo hunyame enuonyam. Amen. Na wo nyame abesraw. Yabesra all the social all the social media handlers. And SOMPA TV, SOMPA radio. Some farm room. Yes. Ye mum and mumpaye. If you say when young coupon yam pie but ye for. No, you was so friend no. I could you for. Yes. Hallelujah. Amen. Bye bye, you. Ama, why ye? Obejo. Ama, nesuye. Otini amane dosu danso abeju fili miso abeju Ampara ye amawa ye abeju amane suye Ampara otini amane dosu danso abeju efini otini amane dosu danso abeju efini danso abeju amawa ye Ampara abeju Ana manyame nsa yetia. Oh Jesus. Se ontimi nje wo bi emfine hawo mu. Yes. Nanso nshranka sa nyame we say. Oh Jesus. Our 1 John chapter 2. As me mankuma mamo nya bone. Na mom se mo ya bone mpa. Ye wotem ginafo Yesu Kristo a. Yes. O di ma ya brain ado nyina. Oh Jesus. Ye bom pa wo Yesu Kristo di mu. Yes Lord. Baby bia wo tie ye bia. Yes Lord no awurade a. Jesus. O di ma ya brain ado nyina. Yes God. Se nanwumre bone bia ye se ankrankra se busia se asafo onu awurade hu ya mobo. Onfa ye mfum so nche ye. Onfa ye mumu yo nche ye. Onfa ye mbra to nche ye. Akuma mu bone adwene mu bone onfa uni na nche ye. Ewo Yesu di mu janu so ontare etie ho efiri kawade mu ene anaji awurade ko ma ya bo ne mo anadwure yi ko ma ya wo ne mo asre awurade mo so wale ka ma ne hu mo bo ne mo mo janu mu tumi enjare e ho mo janu mu tumi etie ho efiri mu je ene afo so ene pale die efiri dia ye ene tie ho brate efiri dia ye ene tie ye kase ye ho ya ho asre awurade ko so wale ene anadwure mo bo ne ma mo janu mu tumi enkasa ma ye mo janu enjare ho etie ho efiri kawade mo efiri body so efiri platform mo wona anadwure o Jesus Christ yetima ko ene kama ko brate anadwure ko mo janu enkasa ma anadwure mo janu etie ho anadwure mo janu enjare ho efiri kawade nyina mo woni ye nyanko ko yetima fo ye kama ko edwafo shenda wona ne bone che woni fa bra eno brate ene anadwure e wadi mo wadi defini kawade hapo ni yes wadi so wadi anadwure mo janu tumi enkasa ma ye mo janu tumi enjare Jesus. Look at Proverbs chapter 14.
verse 34. As righteousness exalt a nation, but sin is a reproach unto any people. And okay, Exodus chapter 20, verse 5b. I say, for I, the Lord thy God, am a jealous God, visiting the iniquities of the fathers unto the children, upon the third and fourth generation. Yes, so no rade. You do my Ghana and Jesus. The young founding fathers, young past leaders, young present leaders, yes, Lord. Jesus, yes, so no rade say. Oh, my Yen ananum aye ye mo ye boni ahodoa egu omai ehufri boni ahodoa agiche omai ama onyene aba omai so yeso an se enna anadwe e wodimu ukwa yesu afrowrade yeso ma moja ntumi enkasema omai mo hwe moja egu omai so edare omai enti omai boni ne afosu efufude wo anadwe oti Jesus mo e wode ka wase no atro bresitie na ye fi ohanu so no se mo ye fi boni so no hade ma ye fi mo e wo Jesus Christ has just Ghana mabo na ye body Africa no moja no paper na kai se ma no asia o de to ma na jo wai e fro bon ma o how dem man ye kera e na ye body Jesus chino ama o mai so no e na na dwe su fro ran na ko so moja en ka sa fa ye moja en to mai wo moja en gro mai wo wo Jesus so di mo to me no to wo di mo e wa de ka o mai e wa de ka o mai ne wo mai e mo ka o mai kan ne wo mai Oh, Jesus Christ. Yeah, bompaye. Yes, Lord. Bible says there are some which will snipe from the hair, yes. from hellfire. Ebin mo wa yen shim won en free wo gem. Ye bompaye ko ye busuam. Jesus. Ye bompaye ko brono ye titimu. Ye bompaye ko efiefie mu. Ye bompaye ko bebi biara. Yes, God. Ye busuani bi wo. Wuni pe bi wo a onyam fa Kristo eno koda na wan sorry a ye bompaye ko groups gangs aro gang of armed robbers gang of prostitutes gang of drug addicts gang of cultic groups in the name of Jesus in the name of Jesus he can brandiata in the name of Jesus he can brosika payata in the name of Jesus he can brandaba tamboro he Ya pabra bere he pakabra santaba ya pabra bere ya pakaba ya brata baba ya brata baba ya brata braba ya brata braba he pakabra santaba he brata baba bere he pakabra santaba bere he pakabra santaba ya paya takabere ha pakabra bere Jesus Christ. Yeah, bompaya ma ejidi fo wo wiase afana nyina. Oh Jesus. Yes. Na wo hwani a ekoso a. Oh. Se nyanya me nkonkro obaboa na wetimi aso wugidie mu a. Oh Jesus. Oba pau Kristo. Oba san wechi. Ya oba dinti. Oh. No kra bia wo se wo kanti. Oh. Wo de tro na beka. Wo de tro. Yes. What time binti? Yes, someone concrete one day. Oh, yes, so was a bumbo. Oh, Jesus. Christopher, yes, Lord. Yes, Lord. Missionaries all over the world. Lord. In the name of Jesus. All over the world. Yes, Lord. Apostles all over the world. All over the world. In the name of Jesus. Through the power of Most High God, he can prosper. He can cover the Santapa. He can cover the
So no radia. Jesus. Oh yeah, great provider. Oh yes. I was sorry, you on in the mabe dim. Oh. I am. No radio chairman no so one touch. On chairman is so yes, Lord. In the name of Jesus. He can papa. Ya branta bana no santa fire. He can branta He can branta fire. Ya fire taka bere santa ba. Apa bere santa fire. He can branta bere Ya fire taka bere ba. Apa kapa ya na ba. Ya paka bere santa ba. He branta bere ba. Apa ka bere santa fire. Ya branta bere ba. Apa ka bere ba. Ye pa bere ba. Oh, Jesus Christ. Families all over this nation. Oh, Jesus. Families all over the world. Jesus. Ya manum, ya mofra, ewe fiefia wro, ewe schools awro. Oh, yes, Lord. Ya wo bia. Jesus. Ya yesu mo ya ne hye won so. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, God. Kabara na musanta pa. Ibrahim tabata kapapa ya kaba. By the power name of yes, Lord. In the name of Jesus. Ya branta tabata Ya brava kapaya, epaka papaya taberaba, epaka brosantaba, papaya tabereba, epaka tabereba, ibrantaba tabereba, apaka brava santaba, ibrantaba tabereba, apaka bereba, epaka papa, apaka brava santaba, ibrantaba tabereba, yapaka papa, apaka brava, apaka brava, apaka brava, apaka brava. Jesus Christ. Look at Psalm 91. Verses 11 and 12. Jesus. I will give my angels charge over you to keep you in all your ways. Yes, Lord. They will bear you in their hands, lest you dash your foot against stone. Na me urade me shema bofe ambra wo so. Wababo ho ba wa kwanyi na. Wabakwa wo wisam. In the name of Jesus. Yes, God. No urade say. Yes, Lord. Na kosi 35 December. Hey, Jesus. Hey, Jesus. Kwara. Urade me mabo. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Oh, Shandia Mama, Cindy, Jesus Christ. Jesus. Until he sent forth his word, and he healed them all and delivered them from the Jesus. Yes, God. Oh.
na ko sa one yar one na ji won fi wa won ye my John 11:44 na Lazarus e would the woman of ye see na bra Yesu o tie mo with the naked sin o can say Lazarus come forth oh you also lose him and let him go Jesus bompire say so bi dayariam paso say yaria chichiro bia ya condemn obi a ya declare ne mani be wu a na ko to me send sana no na ko to me send sana wo Yesu ni mo papa ya da kabere mo sana papa kabere mo sana papa kabere ya papa ya da kabere mo Jesus Christ. As young as 12, 11, now when you stroke, you're bomb payers. Yes, on no radio name them. Yes, Lord. Yeah, maybe Piero Bono for yes, Bono for not to house. Say your Mojamu Yaria, and Tinimu Yaria, Nompemo Yaria, Akumamu Yaria, Sumu Yaria, Mojamu Yaria, bomb payers. Yaria Piera, Toma Yaria, your boy is back to Yes, back to Jesus Christ. Yes, my God. Yes, Lord. Jesus. Or Shrene Craft, or Shrene Bar, Yamia Monis, Pompey Assembly. I pay for all over the world. I will labor was yes, Moja was Yamabo for your yes, Yamabo for your right now, Yamabo for your right now, power, and you are right now, power, and you are right now, power. Jesus Christ. Yeah, Bompayama businesses. In Yuma Huro, workers are Huro, Aban Yuma. Any pay ye Juma. Yes, Lord. And so Boson Basono. I could Gianni and Timmy found coffee and oh, Jesus. Yeah, Bompayo no radia. What Timmy I didn't say. A radin fan and Sanka businesses.
Awurade fa ne nsanka yɛ nnwuma nipa biara awonwom biara esori tia nyame mansa no nnwuma esori tia nyame ma yedie esori tia nyame man koso Bible say ono Awurade nsɛm nhyira ɛna ma nipa yɛ ɔdefo de nyame nhyira ne mansa no nnwuma nyame man nnwuma mpagya Jesus Christ. Yeah, bompaye. Ama ye nuanom. Yes, Lord. Ya dofonom wa kwantuom. Jesus. Ebie tu kwan. Bre. Obinya nko benya plenty kit. Oh, wasenya ba. Nanka wa be pefu bi ado. Nanso da yesro no Awurade a obbo kwantu be bia kwan yesro no Awurade a na ye di manipa no eye di mo no Awurade ye nua barema na ye papa na ye mame na ye nua ba na o ye standard wa kwan ye mo nkukun kwa yes Lord ye mo nkukun bia awo Yesu di mu ya pasta pa ya apa kabra basanda ba ye kabra Apaberebo Santa Paya, Ipakabaya, Yabakabereba Santa, Ipakabereba, Ipakabereba Paya, Ipakabereba Santa, Ipakabereba Santa, Apayanda Gabereba, Ipakabereba, Apabereba Santa, Yapakababa, Ipakababa, Ipakabereba Santa, Ipakabereba, Ipakababa, Ipakabereba, Ipakababa, Jesus Christ. Yeah, bumpire my offense. Yes, yeah, bumpire. Jesus. Ewisia. Son. Ekunafo. Jesus. Yes, no Awurade a. My God. Yes. Oye kunafo kunu. Oh Jesus. Yes, no Awurade a. Oye nyanka ja. Yes, Lord. So mfa ne nsanka wo. Mfa ne nsanka. Nya wo be di. Oh. Nya wo be nom. Nya wo be da. Yes. Ono Awurade a. Ochama no so abo atete no. Onchama no so wo so. Omba wo ho ban. Onkra wo. Awo Yesu di mu. Yeah, papa ya kasaba. Jesus Christ. Yeah, bumpire my wife for be. I wanted for so long. Just one conception. Aba oba ba ko pe na asomdua be fie ho na enija ba ware anim yesro no Awurade a oyema Hannah oyema Sarah oyema Elizabeth oyema Mary wo bra na ni na no ono Awurade fa ne sanka wo ade bia ya kwansidie Yesu moja tu ye pompa fo
Jesus Christ. Yeah, the King Solomon Universal Temple. Yeah, the Yamami D4 yes. Papa Evangelist Kokudankwa. Oh Jesus. As a Funina Bono Radian. Yes. Yes, said the oil of growth. Yes, said the oil of increase. Jesus. Overtaking anointing. Yes, Lord. Speed anointing. Jesus. Yeah, multiplication yes, oil. Lord. Magnetic anointing. I want to answer for so. The member answer for and spread it. Yes, Lord. I will yes to Christ. Jesus Christ. Yeah, bomba me yewura sana ya sorry. Ya na na otumfo was said to do the second. Asante manwura. Krowura. Baby bia owo bia. Oni na ebusua. Yes. Ya do shanyamensa. Jesus. Yes, was sura bambo. Oh yes. Yes, say nyamenfa ne sam. Oh Jesus. Yes God. Oma won kwatenten. Yes Lord. Oma wa pomodin. Kabo sikapa. Ya sorry tia. Ibran tabanta menobo sani atapa. In the name of Jesus Christ. Ombo krowa wo bai. Ya pa ya takabare menobo santapa. Ya pa kabran tabanta menobo santapa. Ya pa kabro santapa ya menobo. Ya pa kabra santapa ya. Onyame no kwafo ye bompa ye ne de adwuma ye fo ni nyira adwuma wura de awurade fa no so de asem ba ye na awurade man basa so SOMPA TV ba ye no ye bompa ye se awurade ba man basa so ye bompa ye do mu nyira nu Yesu mojam Yesu onkonkwo so no anu kwafo o man basa so ye bompa ye awurade a wo so no anu kwafo ye bompa ye abaya di adwuma fo nyina nu Yesu mojam se awurade man basa so won wa ye adwuma wo SOMPA ha no bre nyinara ontima sam ne da wa kuma so ade emram Yesu ne bompa ye awurade aboso Jesus awurade bompa ye pija e funa jom nyina ba wadi onam ne basa so madwumadie we akwa awie ye no onkonkon ma ne basa so na mpaye yachi nhyira adansedie odom ne yedie emfa baabi biara do so no an kwafo ode ba ye no onsamfa ye nkoduro wo Yesu demo amen amen baba ya da se nyame enhyira asafo ye King Solomon Universal Temple International ye kira kwai e Kumase anomanye empatase ye number se bibi ni na se e kire wo so a 0547 176 253 0547 176 253 0242 056978 ye Kumase anomanye empatase ye free hako ye kira King Solomon Universal Temple International asafo emma nyina nyame enhyira wo bibia ye ko baba